Ghana man mwakwaya abuadu mechiamu eneden so. Yede nyame ase odi ya bidri. Ansana mekoma sem so no. Enura me ye video bi na me kire mu se na me kasafa Valley View University. Se sabre ya ye kasa Valley View University ya admissions for sandwich students. Omo ba fresh. Se ya hihye ye nioma kama. Wo be ba no kura wani beje kwa. Ye admissions is here afa wona wo be sandwich in secondary education. Secondary education, be it secondary education, ye areas of specialization, mathematics, English, social studies, IT, business studies. Ni nyina wo prepare na wo de akochra de secondary school between so de akoye adwuma foforo bi a wo pe bia say wonya ye education course no de area no de hinya so nti semfan say wo ye mathematics education here, education in mathematics, secondary education in mathematics. Mathematics bi bia ye kire schools kat say KNUST, UCC ampo enye education mpo ni nyina ye kire bi ansan ya sa kire education no ana kwan ya obefa so a wo be kira de ama mofran so atiase. Enti sa course na esi ye ho admissions. Enti se wani je ho a se wo be join Valley View University a from number 0535 691 884 0535 691 884 ofa ya abuadu me no bedi nkomo afe nso ye campus no me fiti ase aka o ba bia me wo Techiman oba Techiman a environment ne ye kama wankasa wani beji ba bia ye da ewo ho ne bo fofofo what they compare with other institutions ba bia ye da no ebo no wo fem pa fees no so ewo fem wo frame a mema won kiremu am wate ase ye won na wawie okura diploma in education na wo pese wo ba diploma in basic education no pese wo ba be degree no emfie dodo a wo be die me kire oni nyina mu afi won so okura degree in basic education e wako college of education wako degree in basic education they say what kira de wo basic schools honom and wo pese wo move ko secondary school and also so o frame me number na 0535691884 enura me kan say na me phone no problem aba ho en nyame ado bibia deda na kwam enti wo frame a wo be nyame na afi ye di ho nkomo and assemble na me woka ansa na me kama sem no kra me kan say ye wo campus ye wo Techiman campus ye wo Kumasi campus ye wo Oyibi campus Accra emu bia wo frame na wo perform so a onsa be ka bi me no be di ho nkomo asemo na ye wo kan nyina eye Council of States about one. Is it political? Who qualifies to be a Council of State member? So about one akoswa the whole north east dia ko ba ene se oto ye ne pae de so sa to bi ni ehu ni obedi nkunim ba wokọ Ashanti region so de no dia wantimi ankan ya anwie mpo ena amanfo ekọ mu kofa ballot papers ni manuama sei bibia enti wo sa abeto biem na edia na de saade we ba Council of State member wadwuma ne sei Council of State members adwuma ne sei wo kotu omampanefo e wo mse afutu omampanen no enye wo hyese wo befa na enso eye na study so obetie se wo mfa de ne ni kwa so of Free Council of State no kra wo betu ofo na wo fa aboa ama oman na timi atumpo enti obi a okope Council of State member bia obi a wo so wo omampanen no a waba no ne ho adwempa na open yie yo
so ahụ eno nti se ekoba se eno so ya pere yesa na akwaye haw oman mu yentime nka nokore na nke betumi a enka council of state members no enka wasanki yede ma regional house of chiefs no na wayiyi nipa ama wako ene other traditional areas ya okabia ewomu no ti yamfa nsenka Bono East Regional House of Chiefs no wayi nipa ahemfo no baako na we no wayi baako na we yi baako saa dinka region bia yi ahemfo no baako ekokosi anan a enkano ano no me saa na madwene ye me efri se die ekono emwa edi enti na Ashanti region de na se basa ni nyina ne se ebinom hunu se nipa ase owo vima o ya wene no oye obi a wadi clear am obi anim se ono de oni omampani na fa enu nti wona wo wa aban mu adwene nyina ne se aye mabunu no a wo aban na fa nyina adwene ne se saa nipa kuro yi a wo benya na nkomampani no wahwe ase ana se wafiri so ama wono ni nipa aba no okwa afutuo pa ben wo de be manama na tena na nso so ebi ana nipa kuro nso nya saa adwene na woni tirim o wa adwen pobi nso so woni tirim a wo pese wono nso so de boa ma oman no chichire ebi se normally se obia wo wafa nko anso so a ye but ye woni wafa na de na eko se so obetimi aka na ni nyina mu ne tie wa ameka ne se council of state membership no e wo se ebetimi efri na ekọ ye yi obi a onyi nanim so wo aban bia afa ede ya obi a wo baabi nanso yenyi anim eno nti mesre se mpanimfu a eka bi ewomuo na nanom titru mamoma yenyi anim sie wo fa bi mpa yenka nhye enti sa eniama se ya na beba de akosu me fa me ho efri se empanimfu a ensemi fa ho ebi se wo hwese da medin sitie ya uhu de ese de sitie se me wo link bi na enso so amanwosem nti ene de sa abasabaso ye yaba ni amesra mabunu ene se moma ye nyai basabasa yo no na abato ne nkoso evi se council of state member no se nipa no mpo oni wafa mpo a ebia na eno mpo se de obesini na tena mpo no obetimi aba wafa na enso so moma ye enso so na nanom mesre senka ma ye moma ye mfa ye ho nhihye amanwosem eya mom ye nhwe de otumfu o se etu oye ene na nanom ahemfu bebre obia waji obia woni obia ye bibia bom wo ye hwan o MPP o NDC o woni wo ye baako enti ebasa se okwa akogina yeni oha obia mom ye nhwe ne mabie na de mesa de asoso nie ukoba bia nansen enimguasie bi si wo Sunyan a mabunu ena mote court ena mo kasetia mohema mabunu nso a mo kasetia mo dodo na mo nya adehye mesra mo mabunu ahensem eya adehyesem ti ahensem ba mo me nya ma adehye na wonka wa asem enya wo na wo kwa akogina wo ye den ya akonwa no wonni bi ti ma adehye na nka wonsem na wo ka wi a bibia be ye kama yanko Offinso ede na ekoso emabuna ye he won bebre nya adehye na nkasa hyedem adenti na adehye na hyedem because obi oye adehye was Offinso bi anim se sakonwa to no a na se eduru se wo ba be di ade a sa niam we nyina ye be counto ana se ye be ma na ye di ama no etu adehye bi anu oba be ye wo no a wo free nchen na wo kotena ho no a wa ye ho gang leader
o shane as a gangalia o yes I did in fast open or being a free so wu a wawu nkwase awuo enu nti ma de hye na ni wodwuma na asante mamu die ohene bia eda otumfo osante hene enti samo ya ade hye bebre na mo nyina mo qualify na se ohema nyiwu a wo ye den agye se otumfo ne mpanimfo ne nyina ne mu nyina na mo asettle ne ohema ne nyina na mo asettle na so se wo nya wo na wo se efata wo betu aye de hye na so bibi nti bia na wo mfata e wo sa abre no a wo be kwa hia ba asikagya nye wontu enti sa dede na ye no eso ni mfaso de medi twato se ena no eye ASSIN man so ehene a wo ye ASSIN apemanim traditional area man hene a wo ho nse okọ manhia okọ enya so okọ man hene da bi wakai ni nchi ne wofa na ase ne nana na wo ye hene ehunu efiti ase na wuti yentie ne kasa no yaka ASSIN apemani mu asese ne sai twaka da woni asante entem sabi oba asante mamu na nanom ehia mu a fakuo be no som wo mu ene ne oma ono so eye de bo asante man kan ko ni bika Ghana ene wiase na mama ohena kwa aba ne die mu ne yehwe nkomo na yankwada yenyere nkwaso apomboko nyame adum apomboko ye da bo ase na we die no no ye besre na wada ho de a kyerahwefo yo mene be ma kwa mechi a mechoso dumiensa me ye o man hene wa ASSIN man so ya tena nkonwa ne ye ASSIN apemani traditional area I Central Region, over Central Region, ASSIN South District, and you pon ASSIN Manso. On you ashasi okra mi se ompani fo ka ho ti le mese ranka ompani fo so da omo adi acha hwefo me shasi free opani so eya na wadaro manya nkwada that's it yo me amigina hay media ne Chiame Kwame Akumeni. Okay. I have better mention to Dumians up many mine and Chiame enemy. Okay. And I host where Wadaroma. I mean, the Martin Busia penny, a good year. Bima. Martin Busia, Pia, and Ira, on swear. With the Nana Kwame as okay. I see up men who want to dominate. Okay. I said, Kukum, you continue, yes, sir. And I young quada, you're not young shay. I still not many crew or my I can't want some young him crew any ASSIN man so. Or me at the say, I ASSIN South, I won't feel man tamamo. I can't send man. Yeah, I can't send my meeting. I can't diminish in a book. Maybe a Sabio Bruni, a Quasibuni by near United Nabum. Okay. Never I say, Bruni by no pese. Or Jenny Horn Asante mine to the share batum. A share no the batum any a supra. A sobra yes, I treated be as a born of 1844. Yeah, for me. And when this share batuma, Obroninia and Ediasene, Medimoa Mud prior jaiso. And a more among some wasa, a Suha Mabaya and say Amoko, Marcos Santiasi. And no idea a share never toy and na idea. Yeah, saying I casting ASSANTE for. Oh, okay. ASSIN for you. ASSIN for ASSANTE for. And the baby auntie, and yes, she and a titty and tem. Name Edin to an abba. And I say high central, high ASSANTE. Now, so yeah, enemy a home, enemy a home. So I bush you any. It took what America, and no interest. When you was your neighbor, and the idea, your cancer until answer bonus and Tiancasa Mayano. Nayan and Amoyaka Mahino, Nian and Anano Chaka. Oh, okay. Sabrina Kumasi Quamino. Now Chaka, answer na Sabio and Namoso, Chaka Bibli the hop, and so in same baby, you can't go riding. You can't have one thing. And so some American, they move right there. Or no, na seminar one anymore. Obi ntimi maybe nyira. Nti wonim na mpanimfo a wo so nim. And they are saying apemanim yen ye ka ansa na asante bebo ase na ye be ka bom ni nyina na ye wo ho nti ye ka ho.
yɛn asomafo a yɛn chifri asafo Kumasi asafo sabio yɛfa bi yɛn yɛhyɛ nsodeɛ yɛwɔ nyina ne yɛde kyerɛ yɛdeɛ no yɛn nyina yɛnim yɛhyɛ nsodeɛ yɛnim bia ne dwuma pɔten a yɛdɛn yɛdi timi nana no yɛtwafoɔ sabio nana mo adade ɔko yɛ wɔtwafo ne mpo ne tuo yɛka yɛ ma na nantatuo wate ase dobroba wa yisu dobroba ne ma sɛ yɛfrɛ sɛ ananta ne nyina wɔ hɔ enti ensam kyerɛ mu wɔ nanso o kasa bebra asɛ no apre wɔ ho enti yɛde sia na ne ɛkyerɛ yɛtwe bɛn yɛwura na afei de ne nyina ɔka yɛ nyina fua ne ho a afei de yɛn so fekuoku a ɛwɔ mu no yɛbɔdi yɛnim afei de yɛbɛsom ne asom yie na ma yɛn kasa yɛn ho mfa ɛhye nte ɛn na mu yɛ kasa yɛn ho de abɔse na ɛkyerɛ yɛ sɛ ne yɛteɛ nti abɔse no efra santimam nti yɛn de aba yɛ de aba yɛ de mpa ɛsɛ sɛ deɛ wɔakye mama yɛate asɛm deɛ nyɛ nnɛ fitiditi na asen apomani no nyinaa ɛka asante ɛka asante ho prɛko pɛ ɛka asante ho prɛko pɛ so ɛnyɛ sɛneɛ ɛnɛ sabio wo ho na bibi kyerɛ wo so na wotwe ho kakra enkyerɛ sɛ ni wafrim enkyerɛ sɛ wonka ho woka ho na emom bibi na yɛde home wo so ɛna ma wotwe ho na emom kɔdwendwen ho ayɛsɛ babro kan ɔba de sɛfo ɔkɔkɔkɔ ɔsan ba fie ɛbɛ pa na gya wɔ sɛ agya nye ne nkaunti aba yɛde yaba sɛ yɛba yɛgya fie yɛgya fie hɔ a ne yɛbɛba nti hɔ a nso ne yɛaba ɛsɛ biribi na ɛma sɛbe asen apomani ne asante nananom sabio ɛtɔ da menteme ho ase kakra bi sɔre na ama baabi a mosom ankasa no ɔmatwe ɔm ho kakra nanso no nana bia ba ne brɛ so no ɔno na n'adwen kyerɛ no wɔyɛ nanso wobɛtena ase ɛnyɛ wo no wabɛtena ase wosi deɛ nananom ayɛto hɔ nti wobɛfa nananom nyinaa dua na wahwɛ ɔm abɛkɔsɛm na afei deɛ di kan ne deɛ di atia so na afei deɛ wahu sɛ afei deɛ nana wei deɛ ebi a adeɛ wei deɛ nkɔ onya ɔtwɛn ho kakra nka nkɔba saa son sɛ wotie ne kasa na deɛ ɔpa kyerɛ nyinaa sɛ asenfoɔ ne nyinaa ɛka asanteman ho na yɛ obroni ɛna de ɛhyeɛ ba bɛto mu sɛ mo nyinaa mo ahwɛ interview a yɛnua journalist no ɛne no yɛɛyɛ mesrɛ mo deɛ ɛkyerɛ yɛ nyinaa ne sɛ obi kɔtena baabi na ɔka sɛ asante ɛno ane Ashanti region na sɛ wahunu sɛ mfumsuo wom every say one a wɔwɔ asen no mpoji tum sɛ wɔka ho na obroni na de by force ɛbɛyɛ saa nkyɛmu no nanso so wɔn nyinaa hunu otumfoɔ ka asɛ bi wɔ sɛ asikadwa de wɔn a wɔkɔ ne nyinaa bɛba ɔho de yɛkɔ so emra yɛ kasa etia mpo no na afei dodoɔ no anso so afei na wɔba enti mom yɛmfa asomdwie na ɔman no ye ni baabi a kɔyɛ man no ane ɔman Ghana meda mo ase nyame nhyira mo nyinaa